Nana Adonma yemisa se udin ankasa edesey. Pacho medindi nana ya Darkoa Adontenhemaa panyin. Yeah, nana ya Darkoa Adontenhemaa panyin yemisa se Worawora se ho etesey. Worawora de hojo. Oho ayedin tokwa bia anim. Efri bra oman hene ekọ kura afahye ne dwumadi ahodo pi ko ben fiedu odawroma afahye ya Worawora man edie no de na betumi aka fa ho akire yen afidi e beba so anasen na etie yo medase afi we no ye senka ye beye ye nya obi ye de na si patem ye twa se ye wura obanya nso aye fini ho beti afa ne ye toto niema se niema nko ye kura afi ne beko na awie no ye beye bibi kakra ama oman no ye nya ni age ye baby sasa die nti na ye Worawora Akwantutenten afahye ne tie di Akwantutenten ni se ye fi kuntenase na wonim enuanom de baawo mis obako beka we bibi kakra bi si enuanom ntem na ma ye bedi Worawora ho nti Akwantutenten ye to ni Adontenhemaa festival nti afi bia ye make sure say ye bedi afi no na ya be kache ye wura na ye wura nso ne na pamfo atena ho adwen date ye de be ma om so mu dia na ye di na afi bia but san say that's bre ko akura de ye nyandi because oman hene eni ho nti ye hwe anim say dachi bi ye wura be ma ne ye de na tena patam ne nso aye ntem ama ye ne etumi di afahye ne ntentem afi bia enti o sre sebeya ye wura ane nananom bebie kwa mu na otumi enya nsoye